sukuso wadiwata adine sokuni ana yumeyo munanasi Jesus. Eti Yesu kayewo anadi lachi raya kwapa siemu obiokasa ama wasamba kaniya enu boye bobo Yesu ka
ye ye fe na buru ya kudi enti aseso se ye huni ye hu ye tini ye ti mi koti mi ba e ba de na wato eni mi na ya wodia na woti fu ina ka amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Yada ochudi ampon ase sene den so amana adom ene na humobro aye kese ewo yen so Minister Comfort nyame enhira na nyame anya okese mo amohwe ye SOMPA TV ya mamu nyina akwaba wo hwe ye free SOMPA FM 93.1 Kumasi wa hwe ye SOMPA FM 106.5 Accra SOMPA FM Takwa SOMPA FM Nkranza SOMPA FM Tachimai ya mamu nyina akwaba ediba CEDAR our program so now kan Jeremiah chapter 1 verse 5 na Awurade asem ka Jeremiah say wo ye moja to ada na yem no na ma Awurade mayu na mayu odifo ede ama amanaman na Nyame akwa wo ye nchen enede nyame aye ne difo ama amanaman nyame enam no so ebubu nyame enam no so etutu nyame enam no so ama nipa edi nkunim na enede difo yi ewo ye nchen nyame akwa wo ye nchen ye be ko ne nchen ni ama nyame akwa aba ede aba dwumadie so nyame akwa ye ma akwa aba asofo majo so na ompom so tisan Amen. Adam obibiara ehoye. Hallelujah. Amen. Another yamfa efidikese so ema oman Ghana nyina yakọ. This esumo adro man no. We no nya MPP anansa NDC asem. Dabi Eye omamu ni nyina na bridge kese aboye. Na ye fasa akwanya so ne abusuan so a eye adofo yi efri mu no yama abusuan ni nyina yakọ yama abusuan no so hyeden se eno okuadai enye okuda papa ena ya okuda eye okuda tuntum anasa kokọ ayante asemde kwasem yama abusuan ni yakọ papa impedimfo se oyonko da ena oda se won so na si ya ka won so obeye den ka o papa ena to na ka unia ka obeye den enti abusua mo adekase atomo se na twere sam no ka no bible say ade nyina mu no yemfa seda ma onyankopon na onyankopon ana odema onyankopon na osan ye den egie enti bible say papa mo bonimo ye nanase enti Awurade din ana enumonyam kase no enka na de esra Awurade say Awurade mfa wonyina kra no ensieye hallelujah amen na yakọ kase na koma ye mampanyi ya president Mahama ene ne NDC amanyokuo kese no every say ya ka no ya say asem kese ya bayi omoso na ye den eda hallelujah amen sabre die ebra so sa yetie onyankopon asem na sa o hweyan enanwumre wo SOMPA TV na utie wo SOMPA radio na ye CEDAR hour ene de sa dwumadi ebrewo dwumadi ya to dey say ahefa na ye janom nyankopon no wo. Where is the God of our fathers? Where is the God of our fathers? Onyankopon share ya bawo Jeremiah chapter 29 verse 11 so onima dwekwa odwene wo ye ho enye musuo de o na embom obema ya wie ye papa ni enida so osofo na o hwe Facebook videos egu ho na o hwe TV no so a enti wie ye papa ni enida so no ni ana eno na ye ba ye bo oman no kokko ne wa wo hweme na wa wo tie me ye bo kokko se ye nim de wo okyerem na de onim okyerem asem no ose ye ni na hwede so ose ye ni na asem so yes ose ye fa na asem no nante na ye nya kronkrom Awurade
Efisa ka wa hye ye bo Isaiah no se ka ye namojamu a ko ka ye ho ye twa subonten a osofo so ma na nya dan embo emfa ye kra so da na ye dan ena ye ti wiamuhye mu de Awurade anti bi anso ye mu sani atu obi na beti me ato wo a wo hwe me a otie me ti sabre dia fa phone ade ba kwa beti me aye ade ama obi bi o hwe no o hwe wo no otie wo de se o de Awurade be ma no yes if it's us or say o fa Awurade a na wanya o wade nyina yo wa Awurade no o wo bibibia o wo nkwa o wo bambo o wo sika hallelujah amen enti for na fra wadamfo na fra unu abi na ka kire ne se sida awabere ni ne de nyame asoma no nyame akoa nyame toto bento nyame boye ni no oba fidie so o ne nyame ma ebe hwe nyankopon asem ahintasem na owie a ogina so ne wona bompa ya so egu nyame so no yetitidifo nyame di na ya adwuma mfinhia pi Awurade di ne ekoso ya adwuma nyankopon na meso ema nipa pem onnam meso na mabama nyame manyina onse me ba fidie so me sa de ti na nyame ma ya wu ntentem sa ne ohawo toto nyame ma sei enti nyankopon timi nyi yen on timi nyi yen free ohawo ni amane ni breachire a ba wi aso timi nyi yen free mana ana sanfum so bi ana oman ni nipa ya onyankopon ayi nani ahita ne ma bosomi bia ya basida awa isu asama ya debra one se hifa ne eja no nyankopon wo enti nyankopon no wada anansa oti ho na nyame so wacha ye bo wona asem se o se sanyo otie nura enne ni ochina no o se on sa na so on se sanda dia ende yan hwe kwan a ofa so jetetefo no bo wo ho ban na yen so nyankopon adom ye yes na boso me bia won sema mi yi na me ni ahwefo ni etiefo eka ho asem na boso me asema meyie amini ahwefo ni etiefo ye che sa God character and anger onyankopon suban eni nebufuo onyankopon esuban eni nebufuo enti enanwumrei eye obroni ba ko so abeka ye ho eno obroni ba ko amajo obroni ba ko abeka ye ho eye yenua eye aponsa Tony ya ma akwaba ya SOMPA eye your friend saying TV so hallelujah na opo saying Bishop na me ada Roma ya tie SOMPA na asofo ni afshefo ya beko yenchi kakra na ya kan na hum asofo yima beka na hum chapter 12 from verse 1 no kwa kakra na afshefo na tiefo a enene de di kan omo ne ye esom CEDAR awa isu no matie na ansa na no mo a enamo ne ya som Facebook ni nyina ya mamo nyina akwa basafo junior mo gyina so sanso no Matilda ajema gyina so na junior gyina so asamwa root gyina so asafo bobobi Felicia Enchiwa ejina so Rosemond Nyantachiwa nso ejina so Asumanin root so patient Apasnaba ejina so Agnes Nyame ejina so Pronk Kwachi ejina so Princess Michelle enso ejina so Safu Junior enso ejina so Mami Eunice ejina so Nobo Kwenhamdi enso ejina so Lenda Owusu enso ejina so Benjamin Kusi ejina so Asante Blight ejina so Matilda Ajemai enso ejina so Benis Ajemai Benis Japan enso ejina so Agnes Nyame enso ejina so Meren Ayeyi enso ejina so ena Asmani Root enso ejina so bi mon cher link no na ena mo fa mo comments enya dan emra na na ebe yo oja yes yentie nyame asem na hum ngoma etibaako
chichemu mienu ene me yensa na oso onyankopon ye ninkumfo awurade ne retofo ampara awurade tore na nabufuo tumi hye no ma awurade to na hohihi asfo so re na nabufuo wo ho ma na tamfo awurade bo chalefu na hoɔden ɛso na ɔmu frɔdifo bem arada awurade no ahum ne kyinhyia mframa mu ana ne kwan ɛwɔ na mununkum ɛyɛ ne nan ase mfuturo amen hallelujah amen SOMPA FM ya refo na tiefo yesi ye nyankopon na ye som no nyankopon no owosu yes ene ban enti wo opesa oni nyankopon be nante bia bomode ese obehu sene o nyankopon no otie ose oye dia ban odo nyankopon the God of love osaya retofo osansi ono na oye odo nyankopon na odo nipa no osansi osan ye awrato nyankopon osan to nipa so re enti wose hu sene o nyankopon osete na wotwe de yesua ye onyankopon abufuo na wotwe de yesua nyina ye onyankopon abufuo enti ye wo nyame abufuo ekọ oman so enti oman no empanyimfo ne dikanfo no ye fomso na opo so obedi nyankopon chicheye so a oman ne ye nyankopon man nyankopon timi ma na abufu show no eba oman ne nyina so hallelujah amen enti o kan trese na bible say onyankopon bufu oman e france Israel no the one show na tamfo nsa infinja pole aduoso 70 years o how ni amane eduru baby o de oman no she wana tamfo nsa infienso na odi won so na won sa ye de won so yesi ye wo abufu nyame abufu a eba busuya so yewo onyankopon abufu hia onyankopon manemba nipa ye France ewudifo atimodemfo so yes enti obi di boni anyame abufu hia otime ba ne so obi osofo na opro don't opeso owuo ontibi mu na opro nekwasem yetime ka se we die de boni so akatua ena waye dan wanya enti ebitime ka se this is the end of the wicked the wicked one enti one o do boni ni nyina omo wie ye no nyankopon se time kwasem hallelujah amen na wotwe de ye dru so ne se e onyankopon bufu eba ankura so eno na ye kan God anger against the individuals enti wa o hwem ya wotie me onyame bufu hwo no betimi aba wo nko a wo so enti die na se obeya onyame abufuhio no emra so na de ben so na obeya nyankopon abufuhio no ebeba so okay Deuteronomy chapter 28 from verse 1 to 14 nyina kasafa nyankopon shira so o se ebeba se udi me meransam so a ebeba se udi masem nante a inshira we nyina ebeba ba hwehwawo inshira no ba hwehwawo Europe ebe hwehwawo Asia inshira no ba beto America inshira no ba hwehwawo Africa inshira no ba so wo Ghana region bi owo mo kroketu bi owo mo sai inshira nyina ba beto yes oh yeah from verse 15 ekono o se na baba se se opo me nyankopon masema o se o hawo nyina baba wo so kwasem enti no amo ne ye som ye fa ababa wa bia ye fra ne se Miriam oyo odifo ba a onyankopon se Moses nipa wo wiase nyina obie ni ho ojoche Moses ti nyankopon so de na japade nyina ahye Moses sa o se Miriam akasa ti Moses nti wa ma kwata eguru ana ya ka branch bi a ya fra no se Adam onyame abodie mu nyina ono no ye mu bakan onyame bufu ko no so yes na nyame bufu ko Adam so no die na to Adam ma ure mfise Genesis chapter 2 verse 7 onyankopon de form no tie ena onyine onipa owie ye no ena ohu ono ankasa ne nkwa home
egu onipa mu ema onipa be ya okra de ben ti asefo and ono nyankopon bought the garden of Eden according to chapter 3 and odi onipa Adam ko kira ho se medi trom ha nyina shawonsa yansha odokwa nyame yi ni di kire eye nipa ye fe ne sen Adam na yansha se nyame abufuo no ba enti mami a wutie me free sam ne ko se sa afi be kwa wiye hwe ye na onyankopɔ bu amfuo o kan Samuel ngoma edi kan na o se ofom nipa bia o be kwa akɔpɛ nipa o na mo akɔpa chawa ma na se ofom nyankopɔn wa hwan na o kwa akɔsi ne so a o kwa akɔpa chawa ma bia ni ho enti wa wo hwɛ me enti na wasa oba obra oba brabo ni yesa asasi we wo wura enti himfo ne hima mutie me asasi we wo wura Ghana manyofo asasi we wo wura Ghana asofo asasi we wo wura Ghana sikafo asasi we wo wura Ghana asrafo apolisifo na sojafo asasi we wo wura o enti maya brabo te se asasi we ni wura se wotimi do nsensi uboso se enafie we metu afrimia na mesifie no metu afrimu dia Bible say onyankopon de nansia na bon asase obowie ya no twerɛsɛm sɛ nyankopon sɛ obreye na da toso nso no ode homeye enti asase we nyame abrɛ ho kwasɛm enti ya sɛ obetena asase we so na obeye de wankasa wo pa wowie ya no enwe yie enti bosom we eya bosom ya yade mbo oman no kokɔ yade bo ankura kokɔ emfa ho wow babia wakodu ne tumi ekuta wo dabi bosom ya yade bo kokɔ enti na ya be hwede twerɛsɛm no ka ya be ma toni aka Genesis chapter 3 verse 17 to 19 asofo yima be ka ma yeti na Adam de okachire no se na Adam de okachire ne se watie wo yire ne na wadi dua me hye wo se ni bie na wadi dua me hye wo se manie no wonti wadumi asase no ya omu na obedidi so onkwa na nyina nkase ne na nkyemse na be fifi amawo na wadi afuo mu ahaba wanim fifire mu na obedidi na obedidi yakosi se obesa akodotie mu ade akosi se obekodotie mu efrise mu no yi ufiri efrise emu ana oyi ufiri osofo enena mehwe news 12 o'clock na obi a wasori anopa no ye living being edrewia na ya twere the late danao sanya me ba fidie so me ka twa se no nsia ne bomprenu na mprenu na ebo na bi ya anopa ebi susu ya de ben anwumre na emonsam no ya dan edoso enu nti na wasam enu mienu ya de suro eni ahopopo eye ye nkwagye no ho adwuma ena de esi wo Ghana na wasa ya kakakra osofo mehwe ye friends enumonyamfo mafiri mu na ehwe mabusua obi maame a obobana na ehwe ajapade omayiye omufie omagyan ho de ye bre nyina osofo ye ntimi mfa bibia nko bra ye bre nyina na nipa solitie ni nua nipa so nsum nyame nipa so mfa nyankopon nya hwe nipa ni adaje ma nyame asem nipa ni adaje obetime de 7 years so osofo ko tena suku damu o ekosua de sa koye medicine se na be ya oye medical doctor kosua ni padua no ho akoa se ne setie anso se nipa sua nyame asem ehu nyankopon su ni nyame yo no se ne be ya obetimi ne nyame anante se ne atetefo no ne nyame nante ye no ene bronsam yi nyame asem afri nyame matim kwasem
ana wayi owu afiri ni patim wayi ade ya fransa temuda akontabu afiri ni patim ana odi sika ni ajapade awura ni patim na nipa o hwami a wotem nti wonim se de abronsam de hihye wotim na enne wadwiri nyina ye sika Bible said your sika no sika meno na de ye pe nyina so ye ni job be ya adwene se o se ye be wiase yamfa bibibia ma edagemu na ye free ye na ye mu ba ye o se adagemu na ye be se ye dan akoro si nyame bia mbu ni ho osu jujentwie na kasa nyame bia ni ho and now share TikTok no mo social media no mre bia me kasa social media ene sa ne TikTok na aba no osofo enya nneoma eguo ni nyina na ye kwasem enti wo se eno na odi be ye adwuma o punyame asem di o twere article na abeto ho no se nipa no nim no o ye nyame ba nyame yo woni mu nyame su woni mu nyame suro woni mu ana asem na wo copy di enante na wa o se onipa be nyame asem na wa pui na wo kwa wo he nyame o so yo do nyankopon wa okrokro Adam and Eve o se Adam o mi san hwe e kra wo kwa ne nye enti mame pa oba o so no bi ma wo oba no ncheche owie Bible say Adam hu Eve ni Adam na kasa kanfo oba no se oba ni we ni ebe we ni ebe frɛ no oba o kanfo no vizana ne ho ofe hawa ho ofe hallelujah amen nyankopon na o ma Adam na koma so ade twerɛsɛm sɛ anopa o nyankopon ko hwɛ ne woturo no mu anwumere ɔkɔ ne nkyɛ woturo mu nyame buafu Adam na yɛhwɛ nsɛm a ɔka gu no so de odi ka bodu ya ye nyankopon tumi nipa asema bodu ya on to wo da ɔsɛ wo fifire so na onam betana se kasene na nkyɛnse ɛna be fifi ama nneɛma papa ɛma wa brabo ɛna de meka cho wanhwɛ yie na nyame abufuhyo ba wo so a ɛnwe wuyi o nyankopɔn ɔte sɛ sika sika na ano ye mienu bo ha no hetwa sika nufanu osofo benku twa ni fa twa ose beba se oye se ya se ne beba enani pa epo nyankopon asem enani pa do wiase dodo enani pa twiri nyina ye wiase yentie de 1 John chapter 2 verse 15 to 17 enka yama yo fa owura to ne nka ma ye ojo se mun no wiase o se maye no wiase ana niema ewo wiase ana se niema ewo wiase se obi do wiase a eja no do no ninimu na de ewo wiase nyina onam akono ni eniwa akono ne asetena mu ahohoahoa emfiri eja no na mom efiri wiase na wiase ne nakono litwa o si wiase emo ade dodo emo akono nyina ritwam na de oye ade a onyankopon pɛ no de oye de onyankopon pɛ no otena hoda amen anso ne ye generation no ye se ye nya de nyankopon pɛ yes enti se ose de oye de onyankopon pɛ no na tena hoda o enti se wa nya de onyankopon pɛ de a on tena hoda o dabi twa ufra asase so nyame bufuo beba wo so enti wa wo hwami a wotie me ena ye nkwagye dama wo en wa wo hwami a wotie me ena ye adwensa kyerada yes se na Roman fo nwoma na ka no o se akoma na ye de gidie na ano na ye de pai mu e de konkwagye mu enti ana me ba se onyankopon na no odo nipa ye friend se Adam no ena nyame se me buafu enti ena ma dome
trom ho ma je afiri wo nsam ena nyame je nioma bi firi nipa bi nsam o wani nyama wo ho so oje wa pomodin firi wo nsam ne bambo no oje afiri wo nsam nyame yi bambo ewo Job chapter 1 chapter 2 bronsam nan kasa ka kire nyame se Job no eyewo ena wama wanya no ho na wahira no no me 2 ona wabo no ho ba yewo 2 type of blessing. Yes. Na no na nipa bebere nya dan en share no so yewo blessings ene yewo preservation enya pe obi wo blessing owo sika anso ni bambo no kwasem enti inshira bambo ni mu no osofo etimi sei ene ya ade beche na afiri wonsa enti bronsam ka kire onyankopon se opa yi bambo no yere oyi bambo no 24 hours na Job the owo nyina afiri nsa 24 hours ne maten no mu nyina ewu 24 hours ne ajapade wasi abansoro 10 ne nyina ebubu egu fom 24 hours ne mmoa afiri nsa 24 hours na pomode afiri nsa wadane yarefo wa wo hwemi wo tie mi nyame nsemu hwe no ehu o nyame nche ne bo hye no se na nipa bu se eche no ase oto no bo ase manipa enti wa wo hwemi wo tie mi se na ye nkwanje da ma se hwe hu yie na nyame abufu hye no anya dan ama wo so nyame abufu hye no hwe hu yie na nyame abufu hye no anya dan ama wo so ena sa nyo me nyina ye nkyereke nipa bi No kwase. ena ye hwe de James chapter 4 verse 4 James chapter 4 verse 4 I say our say for o se aware sefo munum say wiase adam fofa ne otan a munum se wiase adam fofa ne otan onyankopon nti obiara opese oye wiase adam fofa obiara opese oye wiase mu adam fo gina ho se onyankopon tamfo amen azafo every your friend saying August kosi December nipa pi na be film No kwase. na nyame ama ho ban ya nyankopon ama ho ban ya osi tio osi nyankopon anwe nkuru na nyame anwe oman Ghana ne emu mpanyimfo a emu ahemfo emu asofo a emu nyamesomfo a osi ya yeti kuro no yeti mukwa bibi bonu bi yeti meto ye Amfa on the security for yes security hallelujah amen osi o ya friend say se wa anwe nkuru no a bambafo no nyina boba no kwa semna no odi enti na me ba sa ahwefo ne atiefo me de nyame asam ba wie be bon pai ena ma bie telephone atum Diaboni na wa shas ya so ni nyina tese hwe ho yeo diaboni na wo so no sa diaboni ni bi na onua bi so ya wada ne yarefo sa diaboni ni bi na onua bi so ya wawuo bridge bi abono sa daye no na wa shas ya wo so no a ompe anopoma sibre no kwasem abrabo bi a me anyame yi ne nsa no e no ha wo ba no de nyame aka biara ni pastor yenti Bible say nyankopon say man fa won sa na nya dan anka enkwadua no ma won sa fa won sa anka nimdie ne papadua no if say madi enti adam edibi ena wa wo hwam ya wo tiam ena wo tie nipa anase wo tie nyankopon wo de nyame asem na enante anase wo de wankasa wasem na enante Psalm 1 verse 1 to 3 osofo Emmanuel Jebekama Psalm 1 1 to 3 ena de nyankopon se ma nya de adam ko ye ya onyame bufu sho ba no so no eno ena eba yeso ye no
Sinshirani onipa enshirani onipa onante abonefo aginem onante abonefo aginem na wonyina ne bonyefo kwan onyina ne bonefo kwan so na ontena fedifo ontena fedifo tenabia na mo na ne gie awurade aya ho fedifo tenabia ena hi na wotena wa wo hwe me awotie me ena nipa ben ena wa save won numbers e wo phone so insabe na ya woka Bible says sanuamai bi ena Adam yo ya nyame bu fuhyo ba na so asofo se nyame bu timi fu nipa ose asase so nyina ojoche obia eye Moses nyankopon ko yi ne nante for 40 years se nyame bu timi fu no ema nyame kunu to twere dia enya me no mieni enhwe ye kwasem erona ose meya o chame e de ama unua na wakasa kire o man Israel se onyame bu fu no ema ka kire ne nua ketua se onwro na tade na onyi ne hunua bia e no ho na o ma no fro bepa ye France mante ho bepa no kokun dia and you very careful edru baby o se me nyame me na me kum me na me sa and to kind the throw me o se me ma wasi dan ame ma wonnem nyame ma wani mra ho so na me no kasa fa nyame bufu a ebe ni paso hwa ho ye abosomi aka wa fi ho na nyame bufu show ama so wa wo hwa mi a wo tie me se onya fa Awurade Yesu Kristo se wo kra ne wa genko a enne ya adwensa chadama se bamode na ya dan san wachi na pagya onsama Awurade na fa no se wa Awurade na wo kra agenko na wanya tenabia papa ene bambo ama okra na yiwa adwene fi ajapade ni sika bebere no so na wiase onya ajapade ni nyina na ohwere okra mfa so ben ena obenya nyankopon hwira na onya okese na omo ho ban emame wo Yesu temu amen hallelujah amen ana ya bompa ye unua na atono no ochira also dia na beto kasa Awurade Yesu ena wasema ba Awurade humemabo asodi bia meye eti a wasem Awurade fa cheme na somi mu se ya bia ware na bompa bia ware Jesus. After ba CEDAR our so ya ma opeja wonsuo eye adwuma ma for Fredi adanse na no papa bi send voice o se na nsa wono o se ye bompa o hwe bi gu nsa so onu misuo no bia no nsa no ko adanse akese na no ma me bi ba CEDAR worship center o se na fibroid edaliyem iso na ye hira so se ya onu me ye fibroid na ne o se anane free yem minim yade ha fa nsuo no bi si ubi bi yare fanso no bi siso wani afra ntime so nyame ye bom paisa na nyame tumi bo wura mu o wo documents bia afasi so ena ye bom paia kese ba ko pa ye bia ye wie pa na ma bia line atum nyama bone na atun ena ye midweek ena ye kuada unim dia wo wanim ansa na wo twi be ya dai be kwa wieye se de tia wo ba de tia wukunu obi kuru na ekọ no obi bu afa awira wo sam ne se nipa ye o ma firi mu nipa bi awie yaba so mo ena o mo hwe mo no mo bi adwuma mo nya bi die ye bom paye se kasa Awurade Yesu enedai mejira wanim meti wanim
adeboni biara ɛwɔ na wɔtwe mu ɛwɔ bosumi mu a etia me adwuma etia me ma etia ma wade etia ma pomode awurade ntomi jama me awurade pengu ma me ɛnyɛ wɔ kyena o seseya ayɛbɔne biara mesoso ɛde susuanso bɔne ɛba brɛ me break it out seseya yɛ wa na bɔ mpa break out yɛ wa na bɔ mpa Psalm 37 verse 5. Ɔsi yɛn fa yɛ akwan ne hyɛ ɔno awurade nsɛm. Yɛn fa yɛn ho to no so na ɔno na ɔbɛyɛ. Na wɔtwe de wakoma so adeɛ. Ɛbɛ awurade anim kasa awurade Yesu. Na wɔtwe. Ɔsi yɛn misa. Ɔsi yɛn mom. Ɔsi yɛn hwehwɛ. Eti na wɔtwe o. Midweek. Mesu makoma so adeɛ. Yare sami yadeɛ. Mɛdwuma sɛm. Mesika sɛm. Mawari sɛm. Mawuo no. Mekristo som. Nneɛma hyɛ me so. Ehu bi aka me. Neyam hyehyɛ me. Awurade gye me. Makoma so adeɛ nie. Awurade yɛ ma me. Awurade yɛ ma me. Awurade yɛ ma me. Yɛ wa no na bɔ mpa Jesus. And me be tari for na tum. I studio line 2 no obetimi abaso. Yes. O bibi opese me na obo ho pan e bia nyame asem na abaye studio line 2 no 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 obetimi abasida awadwuma die ne so 0548 931 931 Yamsha obiade abaso. Praise God. Praise God. When Timmy Anyana so also betimi abaso. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa free. Papa, your friend here, Jamaica, set free dominance. Dominance, ahwefo ne tiefo tiewo. Papa, me pass over so make a kaya cafe, Mr. Bambo. I demand the name of Bushing. Me no bompire. Arade. Me bompire, the one who are bushing now, those who call Yesu Mojem. Yaman shall or no man who are bushing so I'm home. Well, yes, devil. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Ojina so. Amen. From Menton, come of here. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free. Look at your meeting, the Ejakusi. Within the Ejakusi. The papa, the chairman papa of the papa. Open your kusi. Amen. Oh, amen. Papa. Amen. I see the stress. I don't mind to money. Me no bompire. Awurade me de wakwa kusi ne ne yem man ne nana mu nyina dosu call Yesu mo. Nyame hwa mo kra no mo ni pedua so amoho ma asem. Wo Yesu dem. Amen. Amen.
Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa fro papa. That's why I'm calling because that's okay. Asukore jakwaja. Ahwefo ne tie fo tie wo. That's so that's when the guy is swinging to himself about bumpire money. How is no longer being recorded? Me no bumpire. Ewrade dayabon bi awakoa eso bia me de Yesu di twam efro so. Me do hwe Yesu mojam. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Online no more now ye. Praise God. Praise God. Odene baby okasa fro papa. Oh, you yesterday. It doesn't sound. Oh, ma one so kakra. Agora. Kona yeti wo papa. Na yese kasa na yeti wo kasa. Meno bumpire. Lines money answer so home for Bible so many. Erade o say Yesu man champion or the saya yarwa. Me fryer sama. Ayara samus ran toso. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa free. Patrick, let me say, you are make a fee a sea boa. Mr. Bambo, Mamma and Ma Atimu. Meno bumpire. Meno bumpire. Erade ma bambon towa fra. Ene ne bushia so. Oso san yare ayare sangos ramen towo so. Amen. Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa free. If I tell from a comfort, we can say for Sophia Chef. I have found it here for you. If I tell me, sir, I just want for one point to me, and money push. Meno bumpire. Erade bambo ento ono maso. Erade ma ohawnia manie emen. O Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah, Papa. Odene baby okasa free. But tell me the Millicent Afantoa. But I still see Western region. Western region, I have found it here for you. Papa, the future me bathroom for the medal from Meno bumpire. Erade me de wafna open for no dosuko wo Yesu mojem. Woni abofro da wo yem nyame bambo nye kese wa wo so. Da ye somba sabasa bia wo so me de Yesu di twem. Me bia nto be wafa wafa oba. Amen. Praise God. Yeah. Praise God. Ojira so. Praise God. Menton can fear fachamen. Praise God. Odene baby okasa free. I'm doing someone the free German South. German South. I have found it here for you. I'm about to so my house na ya na come on. Also, oh, how to say? Hello. Thank you, man. You know, so. Hello. About to drink. I'm fed on my tongue. Also, how to say? That's all. Me yiri na come on here. Oh, your friend is saying. Sophia. No bumpire. I rather me summer was some echo German. Wafra Sophia, yadie biara atono so. Medi Yesu di twem free no so. Amen. I rather yare sa entono so. Sophia, be free in the name of Jesus. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Oh, when you man, you know, so some bread, you remember to cost per yamrana. So praise God. Praise God. Man, praise God. Hallelujah.
Odene baby okasa freo. If I tell me that thank you, Jonas. Jonas, I have phone it you. If I tell me baby, Nalaya, if I tell me him by Bama, you mean a bush and no Baba. And Yama, I want to cut the one more, but I don't type of the money. They were fun those who call yes mojem. Jesus. Medi onene bushia ne menyina those who call yes mojem. Of one funny she be a fan ban whom be twem wo yes demo. Amen. Amen. That's say yentime for frephobia. Our fidie so more friend nyina ya best say ye frɛ fidie so ahwe screen anim ye na mase ya me ensa na egu omede 1 hour esi ho efrin 10 to 11 mo from wanti manyina so nyina mo mfrɛ say ye mpaabo ye no bebo ebia nyame asɛm ɛbae no ne ye kan wasɛm so a ye no beka 1 hour ye de bebo mpae amamo na mase na egu screen and samre dia me bɔ mpae agu nsuo ene documents ne so awurade nsuo bia esie fidie so ena ne Yesu moja ena ne miracle water ena ne ayaresa nsuo ena ne Yesu moja the almighty nsuo be ye bia adanse mra documents bia nyame tumi embo huremu me frɛ aya adanse good documents bia mode good TV ni radio ni nchen wo Yesu demo na mabompa. Amen. Amen. No mess no ya trade de kan no esa ya WhatsApp number offer na wanya ya obetimi atese o message and as a voice note aya 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 30 90 80 0557 0557 30 90 80 0557 30 90 80 last number 0553 53 89 0553 53 89 ya de ndonhre ba kwesi ho se ofra obenyame na me no wabompae samre de manyi wa fidie no famfre sompa afe wo a wo hwame a wo tie me bompae de wo dosuko wo Yesu mojem me de wo abusua hye Kristo mojem me de wo adwuma hye Kristo mojem Awurade bambo nye kese wo so ensi wo yie se na esi wo kra yie obi ohwame se wo tie me e wo hospital wo da yare ampaso wo da wo demo wo da wo fie baby o hwame a wo yare me fra yare samao me fra yare samao ayare sa wura wo fie ho ayare sa wura hospital ho ayare sa wura adwuma mu sa wo hwame wo bi man so say ye Europe say ye Asia say ye America say ye Africa say ye Ghana baby bi o hwame fribia Awurade ayare sa tawo so Awurade ayare sa tawo so obi hwame obi tie me ne ha nyina ya na waresem me gyina Genesis chapter 2 Awurade o hyehyɛ awade Awurade o se ensese onipa kontenance me bompae yesi fie ho yesi abusuanu mu awaresem ho ayeden me bompae se saa pam no saa no me no 2 minutes wo se Awurade de amame me gyina Psalm 107 verse 20 so suma Awurade asem eba baby owo na eba abusuanu mu eba kuro no ho eba wo nkyɛn se apam no monte no me nim firi wo so gye wawade no eye yie obi hwame obi tie me abusua na ofiri mu no apam bi wom edi wunya abusua pam abusua me no me bo Yesu din me yiw din firi mu wa wo hwame wa wo tie me bɔ mpae ma wo me bɔ mpae ma wo me frɛ sika ma wo me fra ware ma wo me fra awo ma wo obi awo ho ayɛ den aware ho ayɛ den adwumasɛm ho ayɛ den akwantisɛm ho ayɛ den kratasɛm ho ayɛ den obi man so obi kuro so ɔhene bi tie me ɔhene ba bi tie me amayoni bi tie me ɔbɔnefo na sɔle tia wo nipa bi asɔre tia wo twerɛ sam na kan Isaiah chapter 54 verse 17 sɛ ɔse akode bi ɔbɛbɔ atia wo no
Erinyina sa akodeɛ no ɛntɔ fam ɔsɛ kɛtrɛma bi ɔbɛsɔle tia wɔ atemmuo mu no ɔbɛbu no fɔ Awurade asɛm mmere mu ma wo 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 megyina sɛ nyame akoa ne nyame diifoɔ mebɔ mpaeɛ ma ɔman Ghana mede ɔman Ghana dɔ so kɔ wɔ Yesu mogyam mede opinion leaders Ghana ne mpanyimfoɔ emu asɔfoɔ emu ahemfo emu hema botanti anyame de mo ba asase yi so me bɔ mpa sɛ Awurade ma botan ne mmerem Awurade ma Ghana botaeɛ mmerem ɔbɔnefo na basa wa ma so wɔ ɔman no so me bɔ mpa de Yesu din twam me de Yesu din twa accident mu me de twa petuwo mu me de twa amanie mu me sɛ ɔbɔnefo no hyehyɛ biara ɔhyehyɛ wɔ ɔman yi mu wɔ Yesu dem amen.